Asantemaso TV, yasom mosompa.
na champoman tansa yiado akuna mahima asante akuna mahima nana champoman tansa yiado nani abre wayasini ni asini kudia donte no ana krabo ne apan free dodo wase dia mekoko nani ya enya ne ya nana die meko akonani na champoman tansa yiado nani abre oso ben eno Otumfuo bi ahwe ni mobo enka ebra no na nkoni abre wate ya na nka mo ka fisam no mo ka sumsam na champoman tansa yiado ose tika fachira sane dunsinegu the sati osofo ho ye na papa ono ana ye asante akona mahima na champoman tansa yiado wadu yama na yima kwaba kafra na yima due na msubidue uni adase bada wase usuno na ojam no omamo ene yo nanom asenfo na ye ni yo dia yo nananom Nkoranzaman ya besre na mama aso abaha oman Hemaa doti yemu na ye woi na nana kokura bosomfo se Richi aboy ontumi ntena se enidi enna ene nti one ni dom aba abetria obaya ose obwa eye cedi ahanu 200 Ghana cedi eno ye na cedi ya odema ensi na natachi ene adeshibusu anu nyina eso ene nti dia ewomu eno no ebusia da ase nanom sapre eye Forestry Commission. When preparing what's what we do them what ya Forestry Commission. Yema wakaba yepa. Nano matama besimu blu na besimu atai. Bichna ha ama Adutwumwaa Dudaa Kani andai. Yawana cross coming. Nepana usu ansa wanya ne babiko. Nensano. Asam na minkai. Bichi ya boye ayo nimsam. Wasena sa wawa keni nene ni babi nasu wakwa. When you are in church, my goodness, for 1,000 Ghana cedis, 1,000 Ghana cedis. It is got 10 million. Sadia, I know so I saw when I go. Now my Hemaa, Nananom, was he be a church? I mean, not you, no. Someday, Bedroom, Yekapune, Yekapa Bedroom, Champoman Tansa Yato. Now, my Hemaa. Yeba na topa ye papa sadia na mini akano kuna uno kapa nese chine fita kwa Petro bosomfo bra yema na topa yo yasiramu agrobia kofe Nananom madaroma mumama maso abeha yasiramu agrobia kofe Yasiramu agrobia kofe Nananom madama I talk rana mote se eye adisia ya efri eye adansi fomina obai ewo adansi fomina ene ayase obai ewo nana akosia ampuma ni jimu na eye obia se nana owi asamoa wone na dishibusia nana owi asamoa eyire ene muhammadu sie eye nana akosia ampuma na nana se ebria bichebo ye mama wone na dishibusia aso ansi wobese wono nana wotweda no wana so wobra ebe ya mambre ni amandi ya ndi wose woye nyinada na se nana no madam mwanimu a ene atu abrewa doti ye na mo kata no so na obia so okay ari akwa wetu asoma Fransa ko ka pia so kushia esantuna apani ko wale timber market for ena nkonyafi for Fransa nkonyafi so abusia esante ena adu ha no Nananom madama banu so abeka sai nana owi asamoa ya wo free adesibusu ya wono baaye no wono atirema nana
Osiadate, Ohinafewo. I wono. Wọ́n nana yà ọkùnrin ní wọ́n santẹ́yìn ẹ̀dá ẹ̀dùn ha nọ. Nana Adukofi yẹ ọ̀tọ̀ so mmienu. Nana Atukwa ahene nso tẹ̀ akyire. Nana Abafo ní abẹ́ni busuo yẹ kọ́pẹ́ mu deɛ sẹ́sẹ́ wọ́n bẹ pie fia. Yasira mu ọ̀dà. Nanum kete. Nana Ɔwi Asamoah. Ne yiri yẹ ẹ̀yẹ Nana Akosua Mpoma. Nana Adutuwa ni n'aka ni wọ́n nyɛ ne bá ebi kuro ni tọ́ba paa. Nana Ɔwi Asamoah sɛ mo ba se yi wɔ. N'ɛso ne fɛ so no ɛwɔ sɛ ɔgye mo nsa. Nana ni pia mu no sɛ mo de nsakuro pɛ ne ba yɛ a ɛwɔ sɛ ɔba ne pɛntu. Adutu ɔba yɛ a ne nsa pɛntu. Nana no owi a na owi yɛ o. Okita ne nsɛm anonomdeɛ yɛ ɛfɛ no Henneke. Deɛ ano ɔden kakra ɛne deɛ ano ɔbrɛ. Ɛno akyi no ne nsuo so kɛte ɛbaako nan ɛsansa ahohoɔ aba yi na nanom ɛdeɛ ɔbɛsomɔ. Na saa adeɛ nyinaa yɛ adeɛ a abusua mode nhyehyɛeɛ maa no ɛkaa sɛ wɔmfa odwan fitaa yɛ a wɔtua dua mmra. Nananom sɛbe moka odwan a na mo bu ne bɛ na mo a mode hyɛ Nana Ɔwi Asamoah so deɛ ɔte bɛ ankasa na ɔfiri mpanimfie. Ɛno nti monhwɛ aberanteɛ yɛ ɔgyina hɔ yɛbɛsrafo dwane fa fidam kakra no nananom nhurɛ. Odwan mu dwampa a wɔtua dua odwan wei ne ɛto ne din sɛ nantwitwan wei ne ɛfrɛ no dwampɔn odwan wei ne ɛka sɛ wɔtua dua tua bɛbɛn nananom adawo ma wɔde ne dwan so ata akyire wo ɔbɛrima mu nana wɔ sɛ ɔno akyi na wɔwie yɛ o wɔkata n'aberewa so wɔne nade sebusua ne afiri ayɛ ase ɛne adansefo na bayɛ a wɔnom sika no million du baako million du mmienu million aduasa million aduanan million aduonu 5,000 Ghana cedis ɛnɛ deɛ tetedeɛ no 50 million ɛnneɛma nyina akyi sika a wɔde tɛgyere no Nana no som na ɔbaa sɛ ɔbaa bɛsom ɛsan sɛ Nana Akosua Mpoma yi a wɔde ma abusua no n'ani asɔ enti wɔn nsira kwan yɛ o na emu amammerɛ ne amanneɛ kwan so nkatasoɔ yi a wɔde nkata aberewa soɔ ɛna wɔba abɛda na die yi enti wɔn srɛ na wɔtena ase nananom ɛbɛgye enti yɛda ase dada abusua dɛm ase. Okay, ɛne deɛ ne ɔmbraseɛ kwan so wɔ adesidie bi a wobɛtumi adi aba ɛnɛ ne ɔkyena ɛne yɛgyegyeɛ yɛbɛgyegyeɛ kɔpem sɛ korɔbea asante kɔtɔkɔnye no Otumfuo sɛ etu wɔne ɔmaame na ama kora do yi adɔm ɔtɔ so mmiɛnsa ɔmade sidie ɛbɛba mpɛne sɛ pɛne dware wia ne nsuo asa santehene ɛne ne maame de mu deɛ ba na sɛ wode ba yɛbɛgye ne mum ɛma mframam na mum wopɛ sɛ wo deɛ no ɛba mframam na yɛka na nananom ɛbɛda wase deɛ a ɛne ɛne yɛbɛsrɛ wo sɛ fabra ansa na santehene ɛne santehema ɛde mu deɛ aba ɛne deɛ mu ada Make I was said to make a live on Fabia 94.7 FM. Echa 99.1. Taro 99.9. And I say Sompa 90.7 FM. Maybe I would take to make a live. Sabre, I'm saying penny back to her. And don't see Majai Akasemono Amantino. Nananom anibie kwan so mesre na makasa kakra nananom ye nyina ye nim sɛ empanimfo se ɔkyerɛmaten kwaku dɔnkɔ gyina kakapempesi amanfo so se ayi a abrempɔn so gyina mu Bichi eboye Nkoranzaman asumpa Hemaa ya Nana Akosua Freeman Mpoma sika odikan aworo anso ni yewra mampani John Dramani Mahama ye
And I'm saying, or Hemaa or Nkoranzaman Munti or Ba Basumia. Nanenso say Nananom share na ye doti ya na okase da bi wa mane ana wakra enti wo tranka na o ma besoma Nananom na anye ne kwansoa enti di kan se ye nana kosua firi mampoma sika wodi kan kuntu bi dia o ma na manfo disrade so ba ya Nananom amamre kwanso ono nso bejama brewatia Nananom ka ne fane se o tia brewatia wo no huja no ana sanko wo be no sunku kwaja enso odi ni nyina ye niema abapoa ama ne ye ayefe na aye animonyam ama Nkoranzaman ani nti o so odi nsupa Adutwumwaa nsuo akono katen no mako aduanan afe koko nso katen no edu more to do Fanta do Sprite to do afe bia mosa ano nso nakalu do Guinness do afe Nananom broni san kasa eye Jack Daniels ne Hennessy ne Johnny Walker no abrochen sa papa bi Nkoranzaman so mpahema ewura yere Lodina Mahama ose ne kunu arisa gunasum sa sikanso bapoa Nananom panisa ya mfabini mpwato ya tato ya disikapa ene ye anenti okita kanisika no million opepepepepepe wode ba kani die no ma o se 1 billion sikapa ene ye kani ntiantia mo ansan so ntino ya be ka se 100,000 Ghana cedis ya de to abusua ya awamu na ya de aboa ya na so mpa hima se sasembia wa kira mo bana mane a ono nso no bonu kunu amane ya be ginti Nananom ya daase okay ya de amonsi e yakoto ishabo pa Nano madama GCB Ghana Commercial Bank on pending for Edromo Echia Yamakwaba yo yasramo Nkoranzaman konya fuso ani abusia Nananom modelo ma yasibu bre wono monsa na wosufia etu obaya odinsa woba monye na monfa enso ahoho Nananom madama mesimo bru na mesimo pai Echebia and Forestry Commission. Nkoranzaman Forestry Commission. Obabechi ayende sai. Nananom ntin watu babie sene wabre watia. Eye na Dudaa Kani wenya na babini wakwani wena krasi kwa wadi kwa wakwani. Eye 1,000 Ghana cedis. 1,000 Ghana cedis.
10 million. So the first commission, yes, it be. And yes, I'm the chairman to see in tea. I'm coming from now. I'm the chairman to see in tea. Yeah, I'm coming here. Almost on the top, we also 1,000 Ghana cedis. I bet you, Kani, the other 10 million. And I'm not sure. Oh, yeah. And I went so free. And to my phone, Seme yanana Adutwumwaa Dudaa Kani wono edote ye enana yeye ede 7 producer ede amano kotoko yene duwa kompempem saje Nkoranzaman yabone bo Otumfuo say to asantemai jura le yere prepepe enada form enti sene mo de ekoso ewa Santemaizo TV let's say amane ene amamre a Santemai yera entoto na se ene ne somo ho be ewo eye Nkoranza produce imo kunyasasi asu eba bechia ye the local council of churches Nana Adutwumwaa Dudaa Kani Nkoranzaman Hemaa Kotoko hene yebre ko a woni ne ho agro ona ne ma ene wo kro yi mo Nana amakomo hene amani ani amamre kwan so amakomo hene sabe woni anom ene won Nkoranza yenyina aye ne musa kotoko hene de jere ne ma ene odo mo bedua Nkoranzaman mo na wo mo nyina so fe amakom me ka makom na metre kuma se amakom te wo mo ana prepare owo ewo foni so Asantemaizo TV amani ani amamra yento tonase subscribe jumadi no now the one saba pa notification bell no so now I share jumadi no so ama foforo anya bi ahwe amani ani amamra ekoso ewo Nkoranza amani ani amamre ana wo be awa Nkoranza produce imri
Yanya ma be ba ku a wadaro ma. Yemo akwaba. Emra Santoma so TV ba che wen oyema be. Nana Adutwumwaa the second. Nana Hemaa. Also a former Council of State member. Beda wase yema me so semre. Yema me ababa be three hanom. Amane ani amamre ekwan so. Nana so ababa be three hanom. Nana Adutwumwaa Dudaa Kani Nkoranzaman Hemaa Otumfuo yere prekope. Kotopa hine ne yere ne ma. Ana semre Sabi wanani eda kotomo jemu abusua ye hwe ni mo se wo china da me da be mo a asasira Otumfuo asate hene akọ pepem sa de sa ne asase nyina agba ne bo ebe ba be pie mo no be hwe ne yire ni akiri twato ansa ne de na kwakura Nana ba so ewa hano ye go pe nana ne bi se nana ne ni dibra ne ye nana a chuchu komo ye wa da ma mo ko ma Santoma so TV me ba cho ni no dibra ba cho we se be dada adu dibra opa a o to so ni se so so amate ko ko ti a o ti e bi atukute ko si da yo se tu ada wo o ti ya e de fi mo ko ba ne na me be ko ni wo ba sa so Wadaloma ye radie empempe ni wo hene e wo Nkoranza na amande ni amamre a e koso na wo hene ni Nkoranza na ye ma me so da fom no ye wadaloma o tutu se no ana o amamre kwanso ye jitu mo bedi fo jitu me ye ria na wo ka se bi wo ne wo Nkoranza yo wo hene wo Nkoranza yo wo hene wo ye defend position ye bibiti na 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 yo wo hene wa ye bibiti so ye wadaloma acha asasi reba Otumfuo se tutu oba ye ne ye na da form na dem maso sto na wona ni da koto mo jamo ye raye na da form na woba na Nananom mo se be sta we be ko ye won Nkoranza yi awon bo be ne yaya ye ne twa ye wura awon bo ye de do baba ye na ya da da ni form no ya cha asa be ye yo amabeti ye de bi en tba ya amabeti ye yo Tama oju ya do ko bo ye wura osi ko so fo se tutu abade abade tutu se ye yo awon bo bi a se fata so na ye so fi a amafo mo ha aso ni akonto na na bo ina wa e ya so ko e ya do division obi ya wa ya ke ye wura so chi o ba ama obeja ne ra wa da ro ma sem bi se twatwo na be ja sa na me wo se mo ni apreye wa kira ne ra ba ne ye ne echi ene ye ewu fosom de ama ye Nana Adutwumwaa Dudaa Kani ye enu a ye Nana ma kwofo ba ye amane ni amamre sade ma ye bi elu ebia bo de be ne wo history and we are see asoma who didn't take church and state who sit up
mine and the meeting papa so maybe about the cover Amania and the GDA the GDA is of papa I said church minister who can support without that I saw China as a China for and we are never do and GDA and almost and I'm a China for it's a new idea I am compatible Sabia I have and so no and I do so some and a kiss of some area. If you send me a walk out here, when I show you, and there was Santa TV. As I said, all the office, Christo Sobra, the two of my gun, and I have Santa Amboso. If you send me a papa, my brother, I'm on any amount to say if I wish you. Amani and Mabuni and Fire Shim. If you send men and Mabuna Wabon Tenzo so, and you ever do. The American said, Amamra, Amania, Obia, we are Gadani, one who was before Buba said. Some of you through Corbin Nabara, what you are a job assist. And everybody, Oma, Amamra be a cost or more Mambrano, everybody be a no moon. The catcher gun and India said, fear, I could go hard, ma. I could go, but what is our way of sort of crowd? Somebody saw Yama, Yamano, that we share ever. May I meet you? Many runners say, yes, my fear at you. The Court Presby Church, Baby or Henry, the young mamma, they drew some idea. Obia, we had this year, Biano, who said, Ashen, over to my own. I want to show Chroma, a fear, who Chroma Mamma, over your job. I must send me say Chato and some way and some high. I said, who could do about for him the 10 times internet to the wall. Yes, I got to Kani and to Mr. Bankas, I said, Kwanza, and Bruno Mai. When I come in 7 hours, I saw a catcher one yesterday. The so say to your cousin, how the kind, and I want to do now. I'm a do in a park plaza. As I saw a Kwanza, I see now, the bar and a vegetarian, or bar will be a Bacasa, Yabru for. As Nkoranzaman, Yabru for. But don't be a Bacasa, Nkoranzaman is certainty, Mano, or in your walker. You better was one that. Yeah. Same Nkoranzaman, come here, and then answer so. Church and come Nadia and I want so one day. Apoyeno, Amania, any Amamre, 7 Kwanza, I got up on Otumfuo, or say to 2, Nedia, and to prepare the best now for the tier 4. Maybe I'll hear if we hire Santa TV. Would the end of us subscribe to Mediano? Now I said Mediano, so I'm a phone at tier 4 and a Biave, and Kwanza will come here, and a 2 now we're a 3 hours of Swa. Yanana, I'm a Comahene, 1 and 2, sa, and 2 bata, and by ever a Santa Mayim, and Kranzamano, and a more, and a day I say, Yanama Comahene, Sabi, on one DMO, and then on vegetarian Kranza, Emma and Kranza, Emma Camberre, to go to Pahine Bahadi, and as I say, and a ma, and then a Nananom, a Chromo, and a Waba, what in a year, and then a ma and a Baha, say Omomla, Sakotopahiniba, and of course, I want to chill Kranza, and the mark of Topahine, to prepare here. Yeah, Jay, yes, your money, any Amamre, and a free move, and what I say. I didn't know myself also. Yabasra, Yamma, only to make a Pia and far. And we understand, saying this I am on fire eternity. Yesterday, to make a Pia and far, and we understand.
ya mo fa edwa no aji madama asra madasa tipa no auto no se obiso adia auto ya mo fa obiso adia ya auto ya mo fa ensua Nananom ebema ahoho ensuo ano ahanya baby ayato adia besaba mo kuma auto fi ndra kamera se prenda India house family or in the media or many times TV media santini we bring them for the night. Yes, Ramada, Adamasi. Yes, Ramo, Adamasi. What's in your master side? What is so identity? I'm no eba choche nkomo amane ni amame fi asanteman so aye sommo e ma me wadaro mai ma kwa ba asanteman so ti me pa chodi na odi bre pa chawo me jemoso pa chodi na akuya bo ayo owusu aruo me boro ma so hema wadaro ma ebono eni asante twaka be na dasa ne mai bi abono ne asante kaka wom na matachi omopo ya besa sese ya som Nkoranza my Hemaa me ya Hemaa nti me som Hemaa enti no ono so ne papa no Otumfuo enti me so nana no Otumfuo dia yewe ebinimo beka se Nkoranza eye fono be asase bejitu musa ana bejitu yajitu munti ana nana amekomu hela awa ya chance seye ya bada wase mami ya bada wase na so ma rese waji ono so se ojitu sese amakomu hele yana na amakomu hele ana pepe ono so aba mami padaruma yema wakama acho udino de nana epia santewa wa yema mami Nkoranza Hemaa na dako Hemaa adonte Hemaa padaruma mami na dako atenga mtesi TV. Amane ene amamre efie
egusu aye srawo se ba bia wo dwumadie yi fe bia wo de yare sa ba subscribe dwumadie no na wo de won sa aba power notification bell no so na se de ba ya de na prebia ye de bibi tumo asantema so a wo be ye o kan before be de kan ahye na won so wo de ama foforo anya bia se be Ghana man penny Dudaa John Dramani Mahama ne wokafo Lodina Mrs. Lodina Mahama ono so ababe PMO video mi ya de prepare here ya ne ya mamenom Harriet aya Tramatin a wodina mu diama Kwanza South say manyoni ono so e wo video mi ya tie gusu a yes na refo ne tie for National House of Chiefs at Manifa War video anymore and so to me Abba no Baba one money and Amamania said there was a way say Mammy Adutwumwaa Dudaa Kani out of Formano Siseme Yanya Papa Yame Papa near her Yan and Chunkomo on so said yeah we see Enyana Tenka AC Edefa Padaroma Yeura Nayadija Nayrequine. What are my radio? And yes, Asante Amani and Amamre Mabuni and Fire Winyum. A foot over now, the Mabuneba. May say, and may say, and yes, Amani and Amamre, and Babara. Asante Amani and Amamre Mabuni and Fire Winshim. A foot over near the Mabuno. Oh, I think that they say, dear, a Mamu Yadia Wushim, God, who said, Yadia. And yet, I brought for the area. And there's only a Santimamu, Bromamu, a Chimamu, Okonov, Obia Niabra, O Peja, the tradition. And the area, Yanin Fry, Yabaya, Yabaya Mamre, Yabaya Mamre, dear, Sukua Yakono, Yokosianim, dear, Amani Amamre and Chinese school. And you say, near my banner from welcome, said a bear, and Kani Sweanim, Jenny, and Anna, Money, and Mamma Su Ramo. Oh, sir, I was at the church, it may take a UB a bit my church, yes, to see a mamma school. So, I say, but they say, no, dear, especially as Antimamone, Bromamu, and enough for a yard, Mamma to her. Then you know, Bia and a mamre, who caught by Bia and a mamre, and I did a buy a Oma Mamre no Kahu school. Now, you ain't I am Mano. You're rather was no that. That's it. You're rather so appear, and I cocottino at the Abayano, on also not today. Our war said the Baya and Chima Yabanano, a money and Mamrena, I say, yeah, to the Achenano, they built to me, I never rest your paw and a squaw would do any Minano. Said the Baya and Chima Yabanina, so intimate to Asante Amane, and Mamreno, and to Enchene.
Number GW 8041. Any day, mother, NDC for campaign Kani. Any day, driver and baby, I'm packing, you know, across will be Nipano Pese, Oko, any day, I'm going to say, you're right. Otumfuo and Nipano, in your mind, and for my. You, Nananom, I did hear one so, Masrena, Makasaka. Nananom running for say, and ya Cocotina can't think in a map of 40 national son. 7 craft and so come home. The mamma said, the job the wet ya coin, Amanaya fell. The night Chipawa, and Tinanan, I did hear one so, Obesra now, woman the moon, now a pack of small hog won't be so ill fear. And tis a who said, Nkoranzaman, the son pie pack of soon and penny for so ill fear. And I'm getting December 1 that's a song. That's a brew. Hemaa, what the other was say. Nkoranzaman was say. Now you said there what the other for me. And can also panel over Kenka Sukakra. There's what they say, Piada, D. Ebataho. Yada was a MC4. Yes, Yada was a Dear Tierney, watching young coupon Yaduma. I'm a penny that I know, or Mobeba. A Bamum penny for, or Mobeba. Or my penny and Cassa. One day, I bet you chili. Omonso ebeba ansana your declare library omaso prop ya fierce and tekotoko satikora tekokoso wa so baba abehwe ne yire adiachi wasie no ba etiani die maluka anu se ochina ya kutumpri shano wa fata le hubia ama akata le hubia atalia ne yetu kana me pachre sheye wa fa akale hubia ama se
so what was it? I am here. When the Kuma ya phone, and another phone, and I got you, or what the son of the
Dr. Yasi Awachiano, Dr. Pleasant Foster, Jama Wakaba, Wabri Wadawasi, Wabri Wadawasi. Kusuaya kaya ya tutu madama na ya kadri mama ya sabo ya sana so ya sabo fit like ya amama so na wo yem ti ya to ani ya sana so na aboa etina ya kwatia so fofo sabo ya tutu no ya kusuaya ma dokta na dokta ya si so on president the sciatica aspect the sciatica Nana ane netom eba abechiae esanse osum aranisa na wose ena bra so no so okata na bere watia so nana mo mahere ya nana amoaten amio otoso mi ensa kirema nana no madama amamre ni amani akwan so no sabi ono de ekamonase a na so akata bere eso bia enye anuti okita ne nsam enka ne sika no 1000 Ghana cedis and that year, I can't be 10 million and that year 1,000 Ghana cedis. Nana no more so much. Now, Mopanto and maybe a cata, never went to Yasomano. Was say, a sum and or buy, or man of consider. I don't think was some and that as a watcher, compared to Bacase. I feel the area, I'm on my hearing. Pop, as I said, this year, Estate, and as I was shall see, and then an answer, and over so. Amamre ni amani akwansone na napoto so nana budget yada ase na nom na ye kusua ye ka masa aya echa radio wanina wa ha aya omneta tv mi Asantene tv Asante Manso tv wanina afa tumade live ti asra obibin na ya na odi atoye yansa no so emayai Nananom madam asadia Dudaa Kani school Ohireba ajaibafo Nkoranzaman ankobia hene Ohireba ni abrese product Usa obedwa ma no asan akofitiem Esanse ne swani pon enande edafami Ayewura baako ede ekro no Wonim se wiyewura de na adu mensa sarwa ha Yemfiti anansi yesi bisasa wana nyoro 10 time Nenso cheno a ewode ye esi na naso ye chena mani wura sa kwabia hene chia chema na mana makomine sa ne feso I don't know Sadia na me kanon na Dudaa Kani school
JHS no ɔso ɔba yɛ asɛ ne wɔbɛ wɔtie nya ne ba bi na so wɔkɔ a wɔso bɛsom nsuo naka enum ɔde si na dwa nyima so sɛdeɛ na da Kani ga school JHS wɔn si bibi ɛde akyerɛkyerɛ me amuna to na anom no sɛdeɛ na meka sɛ ɛnɛ na anom adɔnten fɛkuo wɔn na pranpran wɔtena se ahɔ akyire ɛde ama yɛwura satene wɔhene sɛ wɔhene akonta na aduma nsasa wɔne na tia ponsem na tutu ampem na kyɛ krom na abuna mayima wɔn na pranpran wɔhɔ akyire ɛde ama satene kɔpem sɛ kyena wɔn awura ɛbɛba na ɔde na santoma nyinaa ɛbɛba Nkoranza kurodwam ɛsansa Nkoranza ɛyɛ santene ne dia sabe wɔkyekyere de ama ne yɛ ɛne ne ba bafopem nti ɛkyena Nkoranzaman nyinaa wura ɛyɛ santeman yɛahenneɛ nyinaa tutu ɔno akɔbɔ ne so kurɔbea sante kɔtɔkɔhene ahenneɛ nyinaa tutu a na akɔbɔ ne so yɛwura ɛkyena ɔbɛba Nkoranzaman kurodwam a sanse kura a wɔkyekyere yɛ ɛde ma ne yɛ ɛne ne ba bafopem ɛkyena ɔba no ɔbɛsi ɔno a ne yere yɛwura wɔte kura kɛtɛ so na ne apere papapapapapa ti ɛnɛ ɔno a ne gya prɛko pɛ na mɛkɔhene ɔsan na konta ɛde na anoma dɔnten ɛtena ahwɛ akyire ɛde ɛma wɔn wura egusoa yɛde adesiedeɛ efiri ne yaa de kɔ wɔ adesiedeɛ bi afɔbra ɛkyena Otumfuo de dom yɛ ne nyampani ɛba adesiedeɛ bi aba yɛbɛgye nansi yɛnkyerɛ ne dom santene ne santehima nneɛma bɛwia yɛnkyerɛ nneɛma biara wɔ dom biam sansan panyin si wo ne mama mmra wo nsa ama ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛnya ama ne nea sɛ santesɛm tiɛsrɛ wo adesiedeɛ biara efiri ne yaa de kɔpem sɛ santehene bɛba na ne nneɛma ne santehima nneɛma bɛba no nneɛma biara ne wo ɛba yɛbɛkyerɛ ne dom na mmom yɛbɛgye nanso yɛmma adɔfoɔ so nte sɛ deɛ ɔpɛ sɛ wasoteɛ yɛnhyɛ no so na nkɔbea ɔhene nkɔbea ɛne nam dwomire mu ɔno a wɔhwɛ ne sɛ wɔ ani akyi wɔhwɛ akyire nkɔbea wɔhwɛ akyire sɛdeɛ obi mfira wa ɛmɛyɛ adebɔne bi ɔhene nkɔbea ɔno a nadeɛ nyinaa wɔ nana prɛko pɛ na ɛnɛ Adutwumwaa Dudaa Kani yɛwɔ ne kura sikɔmɔ yi yo let's say that ɔhene afrɛ wei na dɔten ɔwosɛ na atua hene te wɔ nkyɛn berɛ a wohɔ wura no ɔkofo ɔhene Japan adɔten hene Nature him Pamahine on another day and a tomorrow. Nana Otumfuo Japan. Now you know you're not pay. Nkoranzaman to Hine. Abra Piao. And I said, I'm going to be Yegusua yete adesiedeɛ Yegusua yete yɛde bɛgya prewatia Adutwumwaa Dudaa Kani tɔso mmienu de bɛgya ne kwan biara wobɛtumi ade aba yɛka mo sɛ prudential bank wɔn na ɛgye ɔtɔyɛ biara yɛ adesiedeɛ ɛba akurasikɔ ne dɔteyɛ mu prudential bank wɔn na ɛgye ɛwɔ yie yaseɛ yɛsrɛ yɛnhyɛ no nso prudential bank wɔn na ɛte saa atɔyɛ ne adesiedeɛ a ɛba yi yɛnhyɛ no so na ɛmoa yi mepatwɔ ɛdura mesiasɛ bi so ɔda ama mo a motie yɛ wɔ fie radio so mo a mohwɛ wɔ live ɛwɔ streaming platforms bi nyinaa so no yɛsrɛ mɔda yɛ nananom ayɛ mmoa security ɛyɛ tight ɛwɔ Nkoranza tokuro biara a wonim ɛno nti yɛbɛsrɛ ahohoɔ abɛkora yi mu
sɛ wo so obi na baabi a bisa biribi na mmom adeɛ a yɛfrɛ no sɛ adeɛ a yɛfrɛ no sɛ yɛ suspect obi enti yɛse ne hu ne kurɔmfoɔ ama yɛapo no mprɛmprɛm Nkoranzaman nananom sɛ wotia ɛno nti mpɔtamu bi a wowɔ no biribi si a fa nipa no kɔ mmara nsɛm ɛyɛ aposifoɔ nsɛm wode ne nipa no kɔma aposifoɔ a nananom abɛdi akyiri afei nananom sɛ mmɔmmɔ so nte sɛ obiara hwɛ ne kasa yie ɛsɛ sɛ mpɔtamu bi a wɔ no national security wɔ kura mu wonim sɛ ɔkyena Ghana ma nyina no bɛkura yi mu deɛ mɛka no wate aseɛ sɛ ɔmampani na mɛdi akyirɛ ni kaneɛma mpanimfoɔ nyina ɛba na asante yere Otumfuo na asɛ atu aba bio ɛwɔ kura mu deɛ Ghana wɔ ha enti yɛserɛ mo obiara hwɛ ne kasa yie na wɔmfa ho anto amanneɛ yɛwɔ animdifoɔ bebree a sɛbe wɔgyina a wɔdwe sɛ te sɛ woa ɛnso na ɔfiri national security Nkoranza ahadwo dada ɛde ɛteɛ enti sɛ nkɔfoɔ bi hia mmoa a boa no sɛdeɛ Nkoranza yɛwɔ ahɔhoyɛ no ɛnka sɛ nipa ne yɛ hɔhoɔ enti na wodi bɔne a obi adi akyi sɛbe akɔpare no kurɔfoɔ aduama yɛsere mɔ da sɛdeɛ berɛ a moyɛ maa ne yɛ fɛ no ɛnnɛ ɛyɛ wie pɛyɔ ɔma ɔkyena yɛnyɛ onyam hyɛ a ɛtwa toɔ na Nkoranzaman yɛne yɛdin ɛwɔ wiase fa no nyinaa yɛda mo ase nana yɛda ase wɔne hwɛm nana wada roma wone ɔpani ni nkɔmmɔ ma me wone no ni nkɔmmɔ ma me nananom Nkoranzaman ɛne adehyia yɛhyia nyinaa yɛbɛma yɛ aso aba ha deɛ maduru so yi ɛyɛ aboadeɛ ɛyɛ Reverend Charles Owusu independent parliamentary candidate Nkoranzaman ɔse bridge a abɔ Nkoranzaman yi ɔka ho ani na dwumadie baako mmienu bi ama n'atia ne nankyi ɛnɛ ɔno ankasa ntumi annu ha nyame yɛ atom a ɔkyerɛ tuo yi ɛna ɔno ankasa bɛduru ha na mmerɛ yi a yɛnkasa yi wafoma ne chairman ne executives ama wɔn nyinaa aba abɛduru ha ɔbaayɛ a n'asɛm ɛyɛ tiawa ɔkata ɔman Hemaa so ntoma million aduonu 20,000 Ghana cedis Kani 20 million ɛno ɛna ɔde kata aberewatia ɛso ɔsan ɛde nsuo ɛnsa nnaka ahodoɔ bebree ne nyinaa aba abɛduru ha wɔde ɛtae ɛyɛ 2,000 Ghana cedis n'akyi sɛ nananom yɛdeɛ na yɛmfa nsom ahɔhoɔ a ɛbɛba dwumadie ase yɛwura Reverend Charles Owusu mepakyɛ wɔn a ɛrekyeɛ no ɛbɛtumi aba ɛpono eti ha na yɛka Reverend Charles Owusu deɛ a ɔno na ɔyɛ independent parliamentary candidate Nkoranzaman n'asɛm nyinaa ne sɛ ɛdaha ɛno nti nea ɔde ɛma yi ne ɛda baabiara ɛno nti party chairman yɛbɛda ase ne nneɛma a ɔde bɛyɛ Reverend Charles Owusu independent parliamentary candidate ne nneɛma no de nana bɛtoa so ne nneɛma no ɛfɛ independent parliamentary candidate ɛda ha ɔbɛkata na bere watia so 2,000 Ghana cedis nana no wɔ se sɛbe nsuo gu anante enti nneɛma a wɔde nkyerɛ akyerɛ no ɛnyɛ asɛm ketewa o kyɛ sɛ wotum sɛ aburokyerɛ nsa nkasa ɛka ho bi ansa na anonomdeɛ a ɛyɛ deɛ yɛnsu ɛno ka bi mɔɔto no ka no a ɛna deɛ ɛwɔ ntoa deɛ ɛyɛ kola wei ɛde so ka ho ansa na nsuo na deɛ wɔateɛ no yɛ deɛ na ɛyɛ no so yɛ snap no adaka ɛda ha mpa wei deɛ ɛda ha ɛda baabiara wɔna nanom da ma se okuru yɛsrɛ mo kɔmatifoɔ no monhwɛ right okay ɛne deɛ mada yɛgu so nanom sɔre deɛ ɛne deɛ yɛgu so
abrɔfoɔ no deɛ na ɛkɔ ɔsoro kyerɛ nyankopɔn yɛ adoma ɛnkɔ so saa wei bɔ na wɔtwa na wei abɔ na ɔhene bi ba ɔhema bi ba deɛ ɛno deɛ mmoa mo ne deɛ nsi kwan na mmom wɔtwa mu a na wɔwɔtwa ama yɛn ɛne deɛ mu ada yɛnhyɛ no nso ɛnɛ deɛ nananom sɛ wɔmagye mama mo nanso wɔmagye mama mo nti wɔkyerɛ nyankopɔn ɛyɛ yɛ adom a yɛnhyɛ no nso sɛdeɛ na aha yɛ yie no ɔkyena ɛnyɛ saa ɛne deɛ mu a ɛnyɛ saa wadeɛ kete yɛde mo asɛm mmra fɔ wadeɛ kete asɛm mmra fɔ ɛma yɛ daseɛ mmerɛ wadeɛ Yo Katafuo, Madama, Mobaka, and I am here, what was Hawaii now? What yes, sir, son, and I saw, and I saw her. You are another Madama, who was so. What's so your friend is Ali or UK, London? Maybe and I Hemaa, yeah. Nana Hemaa, Nananom. Young Rally, Ebaya. What's in Nananom, Madame, would you say? Sabe, Dotier, Betty, and Cataswa, and Obia, aye. Now, Wabay, now I can tell was to be a year. I don't think I drop my Hemaa crew. Ebaya, was so I can tell the was so 1,000 Ghana cedis. That's all. Yeah, just said, what do you do? I tell the chair, I'm going to be a 1,000 cedis, let you know. What you said, I will remember. Okay, tell me some more to create me. And then the most of it, I'm going to tell you what you are. You can't tell me what you're small. What are the budget? And that's it. Okay. I'm going to tell you, we're going to do it. Don't
Nananom and the Baba Donko, the Nkoranzaman here, to be a new never had. I was saying, yeah, you better train Nananom, and you can say Nananom, Eba and Santa Yaba. Nkoranzaman here, to be a new never. And it is. I get one way. I just I never come in there. Yes, I was so bad.
the lady Alata. What a beauty of to Saturday. Yawakan one Wakaton, whatever brother Africa teaching me the name of and President to buy it at the bill. You see on Constantine Lady Alata. One of them, one name, and then what did I say? I will go and listen him. As for Nananom, as for Nananom, you have to go to show the animal number. I can't talk about. What's the video about you? I want to be a man sort of the work for. You can run like a ball. I got to probably have to run also from there. Yes, it's a good Senator, the lady Kalasa. The one and the only. What did he say? I know I do mensa asal. Wani asna repapa waprepa. Lady Talata. You want me to so and say doctor. The year. Mami and Kai. You are Nananom. I didn't find him calling it by a poor energy. Doctor said, Hemaa made born a doctor. Oba Nkoranzaman Hemaa didn't have a coupe. Send there, I'm a watch here, a war, a grant, a got here. On also Oba, only the time of 21st clinic. Some FM and some TV. One Okra on some Aquadia. 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. A woman here. Or they Kata a Nimami or Hemaa Dudaa Kani Eso. Abusia Asia Busia something they couldn't even Eso. Doctor Abusia Edase. The princess of works. The queen of Puerto Rico. The queen of queens. The lady Talata. Lady Talata, I want to say the healing Maturi. I want to say as soon as I want to go to show the animal. Lady Talata, the queen of Sheba. Nananom, the queen of Sheba, the princess of works, the princess of works, the one and the only, the one and the only. You can run like a America. Talata. And now we're seeing when that body now is on the assembly. And we can sense an answer. Mammy, we're just moving. What did you say now? What did you say? Emma. Yes, Emma, I'm going to be a coffin. Yes, Emma, I'm going to be a coffin. Somebody give the Talata, I don't know what sign anymore. But we are here up in the Jawasa. No, madam, I'm not sorry. That's
What is here? Somebody said the one to everyone to this one. Or some of you, as I said, that's only part and half a word. Nobody said, I'm not here. What kind of project in the year was it? What I got of the consent, you know, what have I go? What is 30,000 cities. All but 300 billion. What do they do? Number complain. Here, what is that? What's your info? I'm going to I'm taking the food here. You don't know the Senate in Canada. What's your 300 billion. That is what it is. 30,000 benefits. What a complaint. Somebody says what you're here. You are saying, what's your here? What was your here? Sorry. Yes, sir. That's what it is. I was here together. I was Santemaso TV, yes, so Mosompa.